Ashafo ni adofo mi mo bibia kwa ba de ba emergency Ghana TV. Exponential san so de hyemu. E wa ha bi na nim se be hyemu dia na tese story wa be ka me sa no. E na me ne wo ba be pensem na fa futu wo no ya fa. E di atu ye ho efo na busia mesere wa se ne ni de di kan ya won ka ye video ya. Mesere so be like na fa wa share na wa subscribe e di ama ene ye wo ye maami bi e wo ye nim ha se odi na reho sem e tu dwa no che ni sem se onua be ma e ma na sase bi se wono so afu na tese obi anye bi emfa nko na ho na ye maami wo hono ma ase na nsen niama e koso da ye basa no so obeso da ye no tese obi oba kama ni nufu guguso ene ni trimi se ne etie ni kama na egu nachi no de ni ti e hye na sebe na ya ase ade ba che no na ya ase hwe no denden dia tese odwen ho awonti ase afen so eni kan mu na so bi de pane e wo ni tiri mu na ni tiri mu e dwan e pai ni denden na busia ya maami ya chinchin ana so ya wo hu ana o hu ne ekoso ana ekoso enu ti ade ase mi aba beda na probe ase wo mboa na afen ne wo mbia mo hye no mu siesie na afen onya na sumdwe ya busia ka me ho ani enko na sempi e no de tudwane enko ngoti na afen ye ba na wo so wadwen kira wo no de at comment section ho no edi amame yentwa ye ho simane enko ngoti embrasisi ya mawura a wote manim awia yi akwaba ya eja ho te sei pacho nyankopon adome ho ye ye fra wo sei mawura pacho me de afietiwa pacho ai afie firi he na bai pacho me fra promise na bai a promise take a promise would you my promise pacho ai e ho na ate pacho ai e ho na ufri pacho debi ufri he pacho me fra fijase banko pacho ai obo banku yi wa makai na wiafe would so de donko na wiafe nso ko no ye radio marketer ono nso ko na anu ya se radio ni ba ko nso asawu Frank no ye producer kum reporter menena ye adwuma kra wo Metro FM da Frank kuse die abusuan sunku se yamamo yako na yire ne ma okay afiati wa awiei wasemo a ede waba yanim no meminim de wotie mi nso nim nti hyasem na se chirichirim na ye nti wasemo a wode namne pacho yo pacho masam ne se menim nua mo wo ho nti me nua be ma wo ye mu no ye wasase bi wo tetirim na we se bra mpesam kodo efo wo tetirim no so yo ye kro bi anko ne kodo bi edi be na akra no ka kire me se menya ho na me enko kunsu camp awosum papa don't ye de ho ne tena pa nti Mr. Pene ho no te owi nti ne ba ho no wato ono to asase fofo se be ba no hwe so man nti na me enko na kodo ho no bi mu ne ho na ye kwa minim nipa ho me ba kra ho na m si yo ti da ho kona ofre me na one me koye ti ekodu ye na sa akoda no twa afon ekanan ado abom afen no adu abure pepe nketenkete pa ne me nkan papa ye unua ne ba no ha chwa na asase ne unua ne dia me nua be ma dia no ase ne ofa ase no hwe so ma no okay enti ye ne na maforo wie ya ye betena ase ye kwaso eto aduane kwa na ye ne na tena ase ne yedidi ti edam se a ofa ke wo no ofa ase afu de munhwa me de ma me afu de tsa mo ado ne me nua be ma so sister utwa be aye de so oba oni be ye adwuma aduane ba so be fa aduane ne bi enam si jo ti dan adam sa ne me nua be ma de bai nti o mu ana me koho me kwa me bam ne yiri nyina tifie Mr. Dufie o ma me de ofrim ne ye aduane didi ye bibia me no le to ho o ha na bra ba to da na me so ma ba kuma so me bra ba me na ba sa titi be abuso me nsia na nti o ko ha o ko ye adwuma wo nafu ya kwa fo mbra fo na me ne me ba de kom ko ye adwuma o ko ba na afu ni mu ana wo bra na adobi o confuse me e ka nan no a ye dua am ko foforo na aburo ni piepie no e ye hwan na doy pacho me bra o bra na dia no se akra nhwe so man to na this can be bia man o ye adwuma nti adwuma ye me bra ne dia to aso nti di ba bo so me nsia no na mba na kan sante afuo no menye bia adwuma no menye am so kwa me ya dai ko so nya na ofa bebu ne kwase wo kan na dan pa se sante na me me pani me nua mpani fo ye kurum nti yeso ye bosom nti bosom so ne kwa ye na omra no mom sa mo panifo amane nti ampa da so ye me ba ne bae nti mo so ne Mr. Panditi ba bi di nkoma to so na Mr. Bam cho se o ba se ni se nam sa na de bia wo kan nam se jamu na me panifo meka mbo mama da ne hu de ye be ye
tie nuafo ekwa agina yesa sa na tie de adwuma na so woye no woya ma ne re ne mba enti ye ka ho asem a enye enti sa tie de akora ne ko ne papa okuru no so to ko papa amane ti de abeba fuom no oni me nuabe ma na e ka ne saja me ba no na mso de ma no atum na maka bia ma e na wokoye enti na atwosem ni be ma kwa afuom no ye kwa afuom no na ye ne ye mu adwuma wonim ye kwa akura wonim ye koye kokko mu no ha oni ho tie sabe na me nuabe ma na ko sister na jiska na ma join na ne de sa hinu apa fa ma ehunu nti wo de jiska ma na me nko next week wo ba ba na so next week wo ba na no wako ti me ofie mbra kwa ya nchakra na oba fie to ba am so jo obi ase be kan sa na afi wo fa ba ye hu ba bia fa ye wona na ho awanka hwe ti wo mu ana na papa so ba ho papa ba so wo kwa am jo di obi ase be kan sa na wo fa ba ya hwehwe wa ye hu wo se me na pesa mo fa be hu manim no ba se wo so fa be hu na fi asem ase yen kan na eni sei na etikwa enti e de che adwadam de be de fo ko fa kra nka jam se wo nkwa afum no nti afa me fa be de akoka se ma me fa be de bi anko te wanam de me fa ho na be ko ma baba mbra man sa me ko fo kwa me osi me nya afum ho ko wo ye ne ma bi me de menti ase chango ko akopuru mtim de maba nti de me da so ne ye ko se ya ka bia osi adwuma no wonye nti se wonye timra se de wo mra yukurum to no papa na yere e ba yukurum e da ye yi enuafo de nyina ho o papa ka ho papa mpanifo nyina to fo nkra yehene papa na no o ka ho o mira tim na ebisa no wo se adwuma ya no onye ne wo fa adwuma ni onye biem ana me nuaba masa sa na te de aja o hyeso ma na bosumi nsia to anka de obeje no na ontua ne ka obi na no so obeje 150 million 30 years new we 150 million pa no fa sa akwala de na o kan sika kese sa 150 million pa cha na obeje no ona dis kama bibi o cha fo na hwe so ama o de pa fo ekoyi mu adwuma ono de baade fo na eko o de pa fo do mi adwuma na hu sika de bibi aye menua be ma sa na menua be ma na kan enti hona na o si sa tia de buso bi abaje 15 million the 15 million akosi 95 million na badwa fo se de bi anya ne sa tie ka mbra se asase na to nyina kase no o to 70 million o che mu mienu no fa abuso mi nsia almost 95 million de na o fa fo ni chokwa fa nsan so so te be jafo yo no site there sa ta wo da fa se libra no afa no afe e 10 million wona o fa se na busu mi se akwa fa 10 million ma no na asef na asem ko be jafo boro boro akwa se 10 million no onye ye kaka kan o so onye no se so onye dia e de wisi efu ho bi e na o koye nti da so ya me da so ye bank unity bos me da na ya okọ te me da so na me na de koye ti ye kwa register se adwo no so wo so ya dan de misro me fa libra ne di na china mo hwe adwuma na mame enam se ena ofa libra nam de libra na chi ye ko ne ye ba to da fu so collect me ba mu do be dem se obetwetwe fu mo bofra nyina kura tugu ade akura na ye wasase no odi libra akọ bra fu mu ho no ye ti mu ho ye adwuma no no aba ho na dan de na me ni ho ye ko hu ye na so okotwe fu mo bofra togu e bi ya sa man brade no ko kunso ahimfie nyina de akode ko so still do be ya no be ye na se nkwada da mo fu mo tu menkan na mbra se efifi ti bi fa paafo ne kutu ti fa paafo mienu na lebre ne no na me na akola ba ko bi kan ho de koy ye fu wante se nkrofo bi ka sa am sa aha de ye fu ma obi akwara da na hwan ni ti me bra mani ase hwe wi do mo hu se me ba no no kasa tenten sa no obi kan ho na me de me hu de ba ko de no to o bedu me nche na hu se ye oni bra pani to no bra do se ma mo ho ye obobo me mani we hu ye am sent akwara oni aso odu ye odi se mienu gu ni ti no so bna bom me nu ekohi me behwe de oni akebere ne foto eya me bo bna no wura wirem no koye kwame no ene be bob na ye fe ne kwame de ye kwame ju ono nso te he ono okunsu campo ona otie kwara ho na ono te kunsu campo ho ene obebo bna wo afuo nim se kwan mo na emehwe o ma me sama mehwe de me nua be meye no ese wo sama mo ama sama no to aso e ena onua ne de onso okoye enti me bra ba me se bra efom ye koye se de kwam dwa ba be yo o so jal bra on bi bia o so wo de oji bi enti me de me ya no la jam de ye de wa fu no ma enti afa na kwafo ma ya de na sister be se o ba ro nyi onti ante papa bi fa obi ehum ya no kan sa akire me enti da me ba kuma se na me kwa asore ti bi se kuma ekun ne kwa so fo me yale o hwe ma wa so ni obi ya o kwa me jo na ye osa eno nti kwa se ba bia me ko bia ye ba kwala ni din so na aye me sa
baby ameko bia ma report ama me nua be ma so bia kan wo hwe afi in fact ma bre echini fie du me no asa America yo doctor no kwada doctor ni eyi me na e wo doctor duro sa no ma ho no kokofu abibi duro de me na me nka papa bi no kwata pekure be so na na bodo kanya se adwuma mu hene hona na afuo papa na hwe me ama me ho ba me am ye yi kakro papa so awu je se mebre e ka de me ma buru bia ma fie du me no de enti se be ti ko akra be fie me sani de je se ejina me so am je ho be me da no ma so de na obi ni me da me so de na oba no fu bebre de nyu gu na chi no da no tua ma che se bebre bi be dam so na jo oba ni nufu bebre na nyu gu na chi wa boniti abi nwi pa gu na chi bebre we tuntuntu ne gu na chi na nufu no ye odai o ba kuto me ho no da no tua ma se odena no ko wase me ka kire wo ti fu ma bre pa me ko doctor na ba bia se syphilis dru bie no so menum bie doctor du obibi dru ma bra to da de be dam adajum da na da ye na be dam so tente munum obi be wo je na firi pa so da fontim to me da me to me punum me mante se me na ba pe no odim ka no ababi wo ma bra ankasa enti na atwe me ensa na ando dwade na mko doctor wo se pe carpenter ho ti doctor no hwe me abi do for se o mo ani papa wo hwe me ya no asema me computer shem so hwe me sa o kwa asode na mse boso mo fi na mse da bi o se esu otu me di wachi na eye wo sa no ne lu kwese mbe me ni bere pa ti de cha me frɛ ni nua ba abema ni nua ba do di abema ni kwa me dwo ni nua ba o di kwa me dwo Barbara asem se kwa so ni me nyina biam ka kire no Barbara say na atome nto de mekọ papa ho makọ papa amane no friend ba no mi service ko be bia ese kwa me dwo ampa na me fa ka mkọ papa no ho ne papa kwa e wo kunsu camp ho me kọ camp me friend no ko fiada wase me da do nya kwai ti ko siada na me pe obi kan me ho na me ha moto ko mo kura se ho na papa so so ko friend ba na bae to ba na de amane bon sem o ma me se wo ya de ko be bia yese wo na wo ye ne sa wase uko ebo mi din am se bobo di bi so mbo wudin wase so anya hwan ka hwe nyawo hwan na e ka se akola na se me nya hwan ka hwe nya me kwa me dwo no am se dia na maye wase wo do ko wase me na me ye me da ko jam ye fie dum ye sani kwa me dwo no ai wase wo ye de wo de me akoba bi fie dum ye sani wono ana aye he ka de pre nipa ho wa dance fo ne hwan o papa ho bra na msra no firi camp fie de me ko kura nso no onso ho ne papa yere ho wono onsuro onfere ubisa kura baka wono ana kan ene o kan wo sa bedwase de no se wo de wo akoba bi enfie dum yensani enti hono na bisa se ede na maye ene wo se wono o de ko ja se de o ka cha no fa so ono na hwehwa bofre no won pe no ma no am sa kwa me ofra se de yifirim bisa bo frɛ mi okuma sambra frɛ mi sɛ obi afrɛ sɛ wakɔ fom akotwa fom bo frɛ nyina agu ampa da ikoduru fom hɔ no ni sababa na ba ko na ko mbra ma akora na ka bo frɛ ma akoma ko sister no atwa gu fom efo na sopa bo frɛ so wom bo frɛ sister no atwa gu fom enti nya me asana ba mbra do kɔma nkra so na dafo bi hɔ mo kɔ ka asɛm no na asɛ nya wo ɛna mbra sɛ twɛn to so de na wo papa frɛ wo papa kan ho na papa frɛ so omra to oba ya frɛ so wo se una kutwa bofre no guye na me so na me be kuma se nkote bofre ma akoma ko fo edugu edwa roba ebi mu nti siminche ya me peka akwa ho na mu so tia bobo yam akọ ekura to so odo ho na me mate bofre ko dwa nti na bufu yakọ fo kutwa bofre ntugui bofre ma akoma ko fo me de be kuma se ofro je madwuma me te bofre nka fa ho baye enti kwa me nka sa asem ne se bofre na me mbo wo fa amane na wo fa na po man so bia kutwa bo wo se ai eda so ambe mutu me nka wo fum ho no me ka se enti mo me nka ya mo ma fie me nu ama na mutu e na me se e fa na ho be me nka no fie fa na wadam se no me nka be power yam sa no ka wo ho me so da fum oba wan kasa me o so ka kire wo se me nka be power yam enti ade de wo no aye me so me pa me bi ma yiti me de bra ne de akorokoro me pa ni du mu aso na kakra fe de wo se na papa se se obayen de do den ko nam se do don ko na ofam ko non ko sane me ene wo se na ji se okoho ko bi sa o moda obenya o ma sana o ne me akọ ena o papa na bo no papa se ne okoba o be fere me ti me be ko be na papa na fere na dan fere papa no so ena me ne na akọ ho aba
wo mo say this ye no ba na mo baka ho asem na mse yo eba no wo say de kunso yo so baby okoye sa ade no ho nti me friends a meba nti fiara me ko kunso yo so nko gina jejam so menim de ade opoten pa wa ma na me baye kwasiara no ana konta ne nua ba kunu so ka me ho ene ye koye wo ba fa asen asa kwasiara no wa ma te brother na fro so beba de ye koye ene ko gina boba du mi no ko bodon kwansa no wo ba ye koye sem de enipa no gugo me bedebe omutete nkonya so ene eje na ba na etenase te edu ye so ekowura adan no mu ye koye a obo na mane so mbo mama ne a wo mo so wo monte ase sakola no je adwuma no mi menya aye na mse mi nua be ma na ampamo no opamo no amene be ye adwuma saa bia e no eye abosumfie ana se ye de abosumfie nsuo da ho ba me de nsuo de manhu su enti nipa ono na ekom wo saa abosumfie ho no e na ebusa wo se na ke se me mje afuo ne ye wu jai ye na mse mi nua be ma na ampamo no opamo no amene be ye adwuma na pam na ka me menye ne mo ampamo no akola na se adwuma no onye ana obisa saa de nti na adwuma no wo so wonya wo se me be fuo mo no ka cha na ofa se o ma me ntran chai na na ofa se so ma me na be fuo mo anko be pam no nti wonya asa me so nya be ma ka nkyere me da he enu ti na ma o ye sa de no nti afa de wo some be kan se sa na te de a 95 million na akran so be je me nua be ma no no me 95 million ma akwala no ansa na o ma sane me wu tia 95 million no ema akwala wo ye sure say eyesubosom komfo pa ho da ko e no kasa asem we say subosom kro no wokunsu yo so pa cha to aso enti na me ka say 75 million no mi ni bi na afeso afo no nyame dia na ni for trans ka asa yanka so ntua 75 million mbra ntua ma no na me bra na ntua woje tu so betua de wo so anya tu so ntua baje for ye so ntua 10 million na ma ne papa timu bi enti mi 75 million de mi tua enye in fact na hampa se ba bi sakra me nko bi da te ho na ne ma se ne kan bi o msi se be peska ma akwala ntesa ne me pa akwala ne chombo ne so te ase no te so de a na de obaje ne sa da me ba wo mbe sana me na mso de na me ba ye ti me ba na me hwa asam ha papa no nkra yihene me de ko to ne so mom nua be ma na ma de sa asem se ni sei papa no ma hwe na wo me ka hwe nsa na mso na mse me de asem de ba ha asem ni nyina no kala no me wasa no agye to so na ye nti masem no na enfie dumiensa asesei ni ada na watena ho a besi saa bre yi a nka mo ko saa konfokro ne ho na konfo no ka se be saa asem wei e de kire wo no wan saman wo ba no ene konfo ni nyina wo santen ma afie ba cho ne na no ya be na ahwe me ne sem me no sem na me na ate ho ye dai sa no na bisa me se me de betu me asem me hu de me fanfa saa kwada kwa me dwoi eye unua ba pa ba e ma me ba papa ba na de ba no no unua ba mu nyina chama so mu nua mu kra me na ko show me na me bibia ma me ma de na do ma ye ma enti kwa me dwoi wo unua ba ma de ko camp ho no wo no fa akire ka kire unua ba ma se ompamo ba me na ba ma no anka nkire me da na no ansa na metim na se no wo bibiye na wo de ye mfa ne se de wo kai sa na tia ade na unua ba ma no no anye ne na ne ye wo na nkode ba so ise bibi wo ho wo ko bo na no aduane bi tugu ya na e pa cho debi se bia o sende no 1 cd ni betumi afa pa form yensa ono bia o tibi na bia afa pa ni ba ko no aka kire onua ne se e ya pa form yensa no ofai e na bia wo wa bamu no wo behu aka enti na no opese ye pamu ya na pacho mi nka bi dam ka na nim ska me brade ma me de no say e fa pa fo wo tua o maka na e bi kwa na bra na aba na tua o maka nti mi nim ska no de ma no na ma nka sa so okay enti begasre de bra na ne papa wo ho na ne papa de asem ne ball no ne papa yire wo ho e na nipa a woni ne call ye nso wo ho na ogitu mu wo ho say wo no na ade wakọ ba bia ko ye obibi no e de na ne papa nso ka kire no e ho na ne papa ka se kwa me ene kwada na ma ne nipa wu a na enye hwe enti kokọ e da ne ma no ene wo be ka se wo ka kire nipa nse so onya no ma na obema na odwaye akoko snap ni ska 30 million enti isa me pe 30 million no ansa na otimi de me akọ kuro no so ho ba okọ akobi sa ba to okọ ba no so me gisi me ba no e ka asem no
na wo call ya yesi betua 90 something million ma me ba na ansa na se wo ma sa asa na me na me se for ni wo me ne ska so bra nya nto so betua what na ho ache ya na me ho ato be sa me nim sese o afede aye dia ma me efia what na ho ache asa bo asa pani bi wo mitim ya me yap se dia na pani wo me bi yesa na dwo me edi na sa na fam asa sa fam fa se o yesa bi suma tomu dwo ma so akura bi suma peja kakara nti be fa se bi ahwe nyi mitimi nya adwuma be pama de ka mapa so na me nya adwuma me nya hwe nya me man de to ma me dia ma ye mo enti wo ma no de na wo nso aka kire kwamdwo ayi wo mu nua no kwamdwo de ye kana asem na ba bia wo hye na se bi sin kana asem ye kana asem wo hye hen kunsu camp wo jebi ho na wo hye no wo no ma ba bi kura nipa ho na wo kyese enti wo de kunsu camp jebi ho na no hye ho no te eye ekura ba nya keto apenkuru kakara ada wo ho kakara wo jebi ho a jebi kunsu camp jebi aha wo yere wo ma ne yire ni nim sei no akodi atum wo ne papa anim sen me yakan ya na me bent mi nso wo ba no anim wo ye nyina no ya wo anim ba na sam ode pa ye ba ye kuba ka asem nyina no atimu bi asem a wo kan die me na me nua ba ne wo me na makwa akoto masase na me se me wo fa ase na enhwe so me nua ba ekwa akodo na me se da bi me nua ba mato asase wa ha me di ama wa wo ba enti won so ko yem adwuma bi na aduane ba won so afa bi enti nka ne bone e wo ho ne sei ya sa adwuma na kra ne ye ni nyina no wonua ba ma na di sika ne ko e ma ne fa apaafo ye no yemu yenhye yenuanom ne ade nyina ye onua ba ma na sika wo enti nka kwa me dwo no ni sika ka preba kra ni mo eni sika kom dem de minim enti ye den wo ono kokko gitum se wo mom no de na ni atie susu ode wakọ baabi wase wo gya me na me de efo mo menkan de efo mo aduana sa me be am ka sa be ye adwuma ma pa aduane na adi o ti aduane na be fa ye ma me fa hwe wo fo no me kra be fie nwotwe no me si mu da me gya hokọ sa konfo na omo call ne ho kunsu yo so ne ye friend say ka cho me nim ne din yo so usan se ko hwi ba yo so ko ti usan fo na ni fam ho sa konfo kro na adwuma wo ne ho adwuma wo ne ho papa de meka bia wontie adwuma wo ne ho papa enti se si ade enti no aba ha ma ba sa meka be mem say mara sa mem cheska na se de be bia me ho beto me enti se wono na akosre sa ada ye so enyina ade abegu su ya na pacho sansa mo no a sa no na de ha me o ti konfo no netu ne nkofo ma enufu kakraka na wo be fe wase ni nyina ye konfo na de na me yes makoma timi ko so chocho ko doctor so senya pressure yes say me ne ade timi wo ma ade sha ne na me ho wo me ne ma ne na me ho wo me onye sa ayi o wo me pa me ni ahotokwara ne ma wo me makoma me ha nufu to da se ahonati ato so ne nya hwe ade sha na wo me ha ene na me ho se bia de bia so ma ya se me ya de bia ma be pen ma ya se me ya a day me bapa aba entinka ne maame pa ne wanko betumi akoye ne maame saade ewu minim na me aba mako bisa so maame na be fo man tinko be pam no me na be mfiti aso ka cham kranka me jaye be so amo mama ne se na ono ye na shikura amo mama ne arofo asemo a oba fiati wa afri apromase e de aba yanim ni ene ode ono ankasa ne ba na emom enkyiremu wom eye ninua ba oni ni free maame ko papa ko eye mba ninua ba na frim entu afa ninua ma ne manyina sa ne ba ne ma ye bi wo kura ono tumi se na daage ekokohwe sa nkwada no bi e de ma wo no mu o ene wo mu nua ba ma sebe waka akura ase kunsu camp JB ono ankasa agi atum se ode maami akwa akuja okuku no maami se wodada ye so basa ye otumi so da ye be ma tenten gramo na abrewate se no wabegina ne so abepem no tumi so da ye no ehunu wo ba tuntum ni nwi se gu na chinie ni nufu akakraka
oba ne de oba sebe wo mefa no wo be kuntru na se no ode na no abom hwi bom eno no oba ne pe abrewa wotini ba bi anko odwen ne ho waka kire mu se wo pe feelings bai waka kire mu se wo the feelings ya dai ya wo kwa midwo wakosre ba bi a wo ko ya kosra akoto saa nkofuo yi e de wo mo aba be gu ma mi so a da bi a woni akoto well yebebusem nti yebehunu sane ete se krachi ena akoye saade do a yebehu eden unimade ba akọ sane ye ka se obi se de maame ne wo obi se ne ba ne wo a ma ne nkyire mu no saa situation we echire pa pefi ya na wini abaya meba ai oyoba wini abaya oba eye nokre nanso ya no akai ahye nenso se awo ne woyam saade we ya nipa mfantu ni trimpa o minima mi bia wa woda na di oyo ne se ofani nuama etete won eni ni nuane wo ya ebi kura emfie mienu afi ne fa no akote ni nuane ba no nti watete ni nuane ma miensem a amen kwada ni prince wo ba nyina nim se wo mo maame anka se ni o no mbenyini ye no e na akirem so wo no ye ba ba kire mu se hwe nya mo maame pa nie mo maame pa ni asomasi na ye mo maame nuane no na wono no wanya yafunu anwo ohun are ho se ba ya wono sa kaka ho no enso me ka sei enye yafunu ena no anya bi anwo me pa wade se be ma be ware me sa case no na ye wono mo etumi de som kyekere wo ho ni bia sa case no eye wono mo a etu kwan akwantuo eni mu adwuma yonti na ni kura ankwa awo so sa case ni bia ye kire ni mu sa no na afei enkwada na start shift camp obai be mai awo ni uyam o awo ene wo yam enuaba wo ho obefro o ma me de nanso akiremufo wo ho awo ne wo yam ami wa nhia ne ma nkane wa ye mobo awo ne wo yam nti wo de ya mitum ma fo se memma dwuma enkyekire wa to some extent say enam adwuma nti amament mi anwo hey you are doing yourself wo ya ho me de esoma mi wo nti esese be ma ware mi ansa na ma wo hwe ba bia wadurei wote ho twentwen de wanya aduasa plus you are sitting there sit there tena ho sit there wo ko for 10 years wote ho sit there me pesa me bo me masters hwan me philosophy indian dia na wo ko twe nyangopo ani ase sit there tena ho eto de bia oba wuduru ba bia entena ho ntwen se yenya wo hwade ansa am I making sense to you? Yeah, I'm talking to you. Yes. Eto de bia what you say why if even why we are capable say me wo ami ametumi ahwe me ho ana we are responsible person choko ba ku bitu ba bi wate na mutwam emetwam ne nya sebe eyinim wudu ba bi a u menseti nti wuntumi nwu bieu but bema sebe wolumai ba bi a me na mete ewo edwoso kwa amo olumai nyankopon fa ne kransie akokora 92 years 92 ene ye de akora keto ba ye se olumai na arige bi anyam na ma ne badini asam ne wo ho sesie ya America sei at the longest age be ma betu otumi wi nko ade obetumi anyam na wo ye betumi awew enso wuntumi nyam awo ne wo yam wei ninu aba wo ena hwe de maami yika se wode ne nammu Mera fuma sanso ada wasisa o kan ho ne kokko share video no e bae na me ka o sa hada so emergency Ghana TV
na ebusua asema na nakro bia kan no krepa no krep so obi frɛ wo sɛ enna anasa agya ɛyɛ sɛ wobetumi awo ne nti ɛna yɛ ofrɛ wo sa na yɛ maami sɛ ɔn sɛ nke yɛ ɔno ane ba nka saa kwan yi ɔde ne fa so nka ɔde ne bɛfa so nka we nyina nka ɛma na maami deɛ wɔne ne yɛ afu aboma nka ayi akasakasa bɛn nka ntɔkwa bɛn ɛna wo na nso hwɛ esan sɛ nyɛ ɔno ana sene mu bɛnti hwɛ kwan a wɔde ne fa so ɛde na pa kogya ama yɛ maami ti hɔ no mu akyerɛ sɛ ɛkae sɛ ɔnworo n'ataade ɔmpa ne ho no nti si dwo abusua awerɛho na yɛ maami wɔyɛ mfomsoɔ nka wɔ sɛ ɛhyɛ aseɛ no na nka wɔ sɛ otutu anamɔ no pɛ bibi ɛyɛ wɔ ho watena hɔ no ma sisi a ne ma yɛ agye nsɛm afei na wotu anamɔ nanso ɛnka akyi waba fidiem ha sɛ deɛ na wɔgyidie sɛ obenya na yaresa na mmom yɛbɛto nsa afrɛ ne ba no na ɔno so aba na yɛbɛbisabisa ne nsɛmmisa bi na afei yɛapɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛpɛ maami ayaresa ɛde ama no abusua aha na mde wobɛsi update bi atɔ fam ɛde fa saa story ho amede ba bɛdan dasa na ɛmɛsan so no wɔde ahyɛ mu wɔ ha bi like na afei share na subscribe ma no aha ɛyɛ emergency Ghana TV yɛbɛsan so ahyɛ dasa makrawa na madawase